Amen. Many other fool, Neden so Micha Waja oba any on Concondimu. Na maminu mienu enkasa aye to me Cassia, and fire and a radi Yesu Christo so na enka no te ahumano so any egramano. Dada. Amen. Yo Neden so wama hokwan ne da foforo Onyankopon asem si da biara etwase ye bata akenkan ne ye bom paye se ne be ya yenye mre yeja inum na da bia ye bedare enti se nenso akwanya abasem no mienu yenche nyame asem a na aseda ne de ma Onyankopon yen waso na tie na famu aba bia na meka se kra wafom obefom na ni nyina no odi ayensiesie. Amen. So trust ahombrasemu abra yade ho hye otwedi amponensa wa udini yawe wa udini miara ne miara wo Yesu Kristo dimu ene nede me bompaye ase wasemu ba ye nchen nti ye pa ocho echeche ye mienhumu mientia ntintiasie na ewia asanso asosa meyemu ahoden yela wase se nede nso wa bi ekwan yati samae wo doba Yesu Kristo dimu ti. Amen. Wa wo pe heaven akọ bipacho enede asem nitini se Awaregyae Ho Asemisa. Awaregyae Ho Asemisa. Sorry. Yesu Kristo ena nkrofo ko busa no asem. Ahun se wiasem ha we ya de kese a edi nipa bebre enya. Wiasefo kra de yenka. Na Kristofo nso ena agidifo ene holiness fo nso omonso yenka holiness for kra hell isan omawari omunyensiesie omunye restitution nti aware no de omukọ he obunsam gem yo ansa na yebetoto aso na yebiebie mu ne ehunu yesunito ene ye modimo ene ne e ose yeyo no bipacho mamenu mienu yenko Mose ngoma edika ye Genesis chapter 2 verse 18 no na yenhwe ne aware fariba aware hini friba ye ni foundation ne say ansa na yakobie nsempanse de Matthew choma etira ye dunkron no yimu miensa ekopem enkron no ipacho mamenu na Awurade Nyankopon ma na hoto wonipa no so oka wonipa Adam ho asem na oka no na odai na oyi ne mfempadie mu baako na wode nam tua anamu na Awurade Nyankopon de mpade a woyi free wonipa no mu ye oba na wode no bre wonipa no na wonipa no ka se afi mi dompe mu dompe ne me honam nie woyi na obefe no oba efise oberima mu na woyi ni free ye ipacho ne ebe ehu ye yipati ni yipa ni senti imodi no na no ni senti na oberima maya wankasa oba o oberima beja nina eni neja ho na wode ne ho akobata ni girlfriend ho ni mpena ho obi obeware no ho dabi nemom wode ne ho akobata ne yire ho na wayedien honam kro na wayedien honam kro hallelujah ifacho infancy ha ena si yehwe ye biebie mu on se aware ho asembisa no efri baabi ene ba ye ninti a amanfo ebebusa aware no ho asem ewa ha pacho yenhwe bibi wo Matthew senior nsempanse de Matthew choma itie ye miensa yebek tie ye edum krono yebeka yimu miensa akopem enkrono
Epacho atifi asɛm no ɔse awaregyaeɛ ho asɛmmisa. Na Farisifoɔ baa ne nkyɛn bɛsɔɔ ne hwɛe sɛ obi wɔ ho kwan sɛ asɛm biara nti ogyaa ne yere anaa. Na obuase wɔn sɛ monkenkanee sɛ ɛfiri mfitiaseɛ no deɛ ɔbɔɔ wɔ nipa no ɔbarima ne ɔbaa na ɔyɛɛ wɔn. Ɛna ɔkaa sɛ yei nti ɛna wɔ nipa bɛgya n'agya ne ɛna na wɔde ne ho akɔfam ne yere ho. Na wɔn baanu abɛyɛ honam korɔ. Enti na wɔn nna so nyɛ baanu bio na mmom wɔyɛ honam korɔ. Enti deɛ Onyankopɔn de abɔ mu no mma wɔ nipa biara ntitim. Nson no, ɔka kyerɛɛ no sɛ na adɛn nti na Mose hyɛɛ sɛ ɔmma awaregyaeɛ nwoma na wonyaa no no. Ɔse wɔn sɛ mo akomaden nti na Mose maa mo kwan sɛ munyaa mo yerenom. Na ɛfiri mfitiaseɛ no anka ɛnte saa. Enti mese mo sɛ ɛnyɛ adwamammɔ nti na obi gyaa ne yere na ɔware foforɔ a na wasɛe awadeɛ. Na deɛ ɔbɛware deɛ wagyae no no nso asɛe awadeɛ. Ha no asɛmbisa bi wɔ ha, mystery bi wɔ ha, hintasɛm bi wɔ ha. Ne yere ho. Na Farisifoɔ no ka kyerɛ no sɛ na adɛn nti na ɛnea Mose ɛhyɛɛ sɛ ɔma awaregyaeɛ nwoma na wonyaa no no. Nkwa ɔbaeɛ a woka sɛm foforɔ. Yesu buase wɔn sɛ mo akomaden nti ɛna Mose maa mo ho kwan sɛ munyaa mo yerenom. Na ɛfiri mfitiaseɛ no anka ɛnte saa. Awareɛ ne nhini. Ɛno ne Genesis chapter 2 verse 21 through to 24 hɔ. Bato yɛntie neɛ nkron no ɛka ɛyɛ Matthew 19:9 hɔ. Enti mese mo sɛ hwan na ɛka saa no? Yesu anaasɛ Peter anaasɛ Matthew? Ɛyɛ Yesu. Yesu sɛ enti mese mo sɛ ɛnyɛ adwamammɔ nti na obi gyaa ne yere. Sɛ ɛnyɛ adwamammɔ nti na obi gyaa ne yere. Sɛ ɛnyɛ adwamammɔ nti na obi gyaa ne yere na ɔware foforɔ a na wasɛe awadeɛ. Na ɔware foforɔ a na wasɛe awadeɛ. Na deɛ ɔbɛware deɛ wagyaa no no nso asɛe awadeɛ. Na deɛ ɔbɛware deɛ wagyaa no no nso asɛe awadeɛ. Nipa kyɛw. Asɛm ni nie. Ɛyɛ mmara ɛfiri above. Sɛ wo so yɛ Kristoni na woyɛ gyidini na wabɛgye adi na wopɛ sɛ wotena kronkronyɛ mu na wopɛ heaven akɔ a, me nua, awareɛ ho asɛm tie ne yie paa na fa yɛ nsiesie na bɔ kɔntɔn kɔhwɛ w'akyi na hwɛ ɛberɛ a wo ne bɛrima no hyɛ aseɛ ɛne saa berɛ nso mfomso a aba mu. Na Onyankopɔn ɔyɛ nokwafoɔ sɛ adeɛ biara no, asɛm biara no, mfomso biara no, wonu wo ho bubu akoma a ɔbɛyɛ dɛn? Ɔde bɛkyɛw. Ɔde bɛkyɛw. Na mɛmpiri mu akoma na ɛnka sɛ ɔde akyɛ me dedaada. Wommie w'ano nkɔmfɛse yɛnyɛ restitution a ɛnkasa nkyerɛ Nyankopɔn ano na ɛnka sɛ ɔde akyɛw. Because ɔno no da bia ɔpɛ sɛ wo kɔmfɛse, ɔpɛ sɛ obie w'ano ɛka. Adai onim ne nyinaa, onim sɛ nyɛ wo mfomsoɔ, onim sɛ watwa wrong meat, onim sɛ bɛrima no nyɛ wo mfempadeɛ. Kyɛ sɛ anifra honhom enti no wokɔfa wrong person, wokɔfa bɛrima a ɛnyɛ wo mfempadeɛ, wokɔfa wɔ ba a ɔnyɛ wo mfempadeɛ. Ipa kyɛw. Video wei no ɛyɛkenka asɛm ɛyɛ Nyame anim asɛm no 10 minutes bidi asi ha. Afei part 2 no ɛna nkyikyimu no ɛbɛba. Meda wase. Why? Nyame nhyɛ wo bebree. Shining